Sabe, sério, a tia mi, na ansansa metro aso no se kwan da ho a mpanifo a kakra edi ya papa Jina Mosquito echi eba o mai na hishi ya na yi o medi achira asade yo ni dikai me ameka say e friend Mark Oliver Kebo na me region ni na NDC e chairman if you be cool so ha region ha appointment ha no babwa e my war appointment head na normal NDC a friend no na share yourself after so you what this year you know Omabeye regional minister na NDC e wa benu you dikai Dr. Achem Apia Kubi, the former regional minister, and Yama Mavis Amafo Pong, and also former regional minister. I feel so of that constituency, NDC, now first of my, I say, Chairman Mumuni Garba, and also. I feel so a free and crying a buy your deputy directors for logistics and protocol. Omona afefe DNA and yema here a campaign omona everso. Yera Broja Jemfi your papa Alaji Mohammed Doku also ewaha. Your payment time says so. Your church for also ewaha. Your friend no Ura Baba Jamal Koni. Now headquarters, the director for special duties. Never who here part of the pa. The probity through Amanaye and the Ama party no. We need for friend special duties director or a former national service executive director. A friend who wrote Vincent Kuakwenu. And your war near Dasebre Wadaroma Oba na Wababa Beje or that constituency seat no. Every MPP for some. If you say, or that some MPP no, if you be a check, you should say, so that Daniel and Sa now with the NTC, put on the cost road. Now, all this happening about NTC or Daha, and then Jones.
ɔsi adeɛ yɛ ɔyɛ ɔde hyia pɛrɛkɔpɛ asɔ na ɔsi adeɛ yɛ yɛakasa yɛ nyinaa yɛ biribiara yɛ party no yɛ hyira yɛ nyame ahyira yɛ eti ni ɔde na to yɛ party na no ɔwɔ experience wayɛ assemblyman wakyerɛ adeɛ wayɛ bank manager wayɛ MP wayɛ minister ansa na ɔba bɛyɛ general secretary for 17 years eti obìnrin bɛ kasa ɔyɛ whole institution ɛwɔ NDC no ɛna ɛnɛ party no nyakopa daroma wayi na ma yɛ sɛ ɔni yɛ nim ne akɔ akɔnɔ ɔsɛ adeɛ yɛ ɛnɛ yɛ wɔ fie ha na ne titiri wɔn no ti na ɛwɔ ha ɛyɛ nea mo nyinaa yɛ nyinaa dodo fɛ no general mosquito ɛso obi a wɔn ba no ɛyɛ ɔno Johnson ɛsi ebi nketewa. Me to mama ne boso no ya baya e boko e bi se afiwe e ya bato afi na bato afi no bia e kwapro na NDC ye hihye mu no ye wa kukudam akese miensa ye ka se bu nyina salai e ko ba bia ntu o ma papa emu a obia afafa sabre ya ye kase your papa, your flag bearer, His Excellency John Dramani Mahama, our Blue East Area campaign. Your mama, or Penny, Professor Nana, Jeno Pukwajima, and also our Western Regional Oil campaign, my NDC. And a national chairman, General Mosquito, and also our Payment Tema Oil campaign, our Payment Tema, my NDC. Now, fair, I have a bedroom Kotokumemu. Now, a bedroom Kotokumemu. Nasa wa ma ose ade yo enase ama mesre no ese obefa na sase so a na anye yie eniti ose ade yo se uhu national chairman ene apamfo e wo ha na e akwansre ese ose ade yo ya bedru kotokumamu e besre ese ebenya kwenya na ye no manfo aka ntuntuosem aka abato asem na ya kire ne enti a e wo se omo support to NDC na NDC eba na timu ha na ye nase eno na meto aso no ebi se amamre kwam ebi se amamre kwam no ahimfie na ye ba eno nti ye boae ho apantu mienu snap no na ko nine osia de yo we anu fi wan so a ekura gbomu ade emu oduru ebi se mi so osia de yo na ase na ye ba no ose de yo echiame ebese na masum amaye na enkokunya demona bibia ose de yo be wura kunya demono obopae e de ama NDC obopae e de ama His Excellency John Dramani Mahama obopae e de ama eye chairman general Johnson ase eduketia ase na kukuduro na owo a odi lead party no akukuduro no enkoso wo ho saa na emwa Ghana entupon na yenim se enche bia so His Excellency John Dramani Mahama na kasa so ba be piem ya ka ohu bia no ye de ba be ka ho ti ase de na enantisi ase de yo ta performance so automatic Sempana no amudi osi ade osi igna sempa se de NDC mpanyifo omo kasa no omo se edu apato nti se edu sana wanyi omo pie na o hihye ho a ebi ana iba ahu omo yo ma di se de to na ho e ja ba o pesa so omo be di ensawoso omo
simple and on my part, or what I say, no, say, a few days, and yet, as I get to it. Come up. Why also, come on for us a pine by, also cry. She offer with the Apaya, a to me. I feel go on, yeah, good, so say, only bro. Sorry, Uko Kunaswa, where you are Paipa, Ediyama, NDC, Abai, President, where you Yama, Vice President, where you Yama, MP, Nafi, the Cato Plano, Chairman, Mosquito, and also where you are Paipa, where the Baya, two radio, Papa, and I'm also, and I'm also. Yo, over TMA. Tell you, I said there are so many penny for Casano. Almost some pap. And Chebiana, Omian Casse, and they will turn among upon the Pesas. I'm not a kitchen come apart, and they couldn't be at the back. Also for the Cofonia, and some for him for say, oh, right. Initiam, and to be a lot. I'm pap. I'm giving an ear, some papa, who said the day air bar, send out a one. Mobaya, when it be any actually, what way to now, or Jimo, a year so I told you. Now, Mobaya, so when it depends for that transit, may ye to go for now, maybe you much there. The Dicaya, Sabrema, City Bokua, or Pound City Bokua, or Tosso, and Sam, where a chip man saw him, the master of the good him. Okay, I will call. Kobia Asiedu, our Tosumi, and also Asemi Abakuma. The one who did Mama, I don't think a division of Kutukumaha. Okay, I will call them fit Safro, our Tosumi, and also Kutuku, coaching. Okay, if you are, okay, in the first one. I will call, I will see a Moxie Pia Odikani. I assume a Bremohin. I pay you a Brepon to be a room where I'm coming and I'm saying, say, I can't hold out. I catch it down. A year of Brepon and that part of Ram out of Subino. I don't see a Cotoriasi. Kotoriasi him. Once my Kotoku, she don't him. It is some penny friend at the bomb. My he, a chico. But then it's up for him, and so I should go on. Kotoku, you are as if one him, and then I will be doing an article to 2 million him, and then Kamobina. The Ophium, as if say, Abba, Omahini, Bengunafi. Now, say, India Mania, now Penny, and Muja Avro, and to me Avro. And then you say to me, I'm so big now. Our share said, once you make our that's your kind of engineer. This idea is a finishing it. In that, now in the beginning, Takumani, then one Casa, now one continue on whom, and it is said, mediating. Now, beginning, your mind Casa. So, to me, if you were 10 days, I won't answer if you were. And Bola, and one can achieve that. Abba, the French Baha, here, Cassaona. Some beginning, he said, the media men, the Cotorti, the Bishop. Now, Mambo Pelini, and then we are by the Number.
Kotoku, Yachi, and then NDC for Abafia. Almost added a share and a number. So, you're born pie. Some of my wrongs. A man sees you chin. Airplane. You end also. You down a man and make a near Canada. The book and buy your Obia or money. Say NDC or say MPP. Wouldn't you want follow there? You treat or man. So when you now umra, I'm Betty. I'm Betty. Say NDC. Say MPP. And no more custom. I'm on the top one soon. And then the NDC now. Almost say, I can't be also. I'm man CC and Tinorman now. And Cabo Tinorman. And don't Tidia. And your Munya. And your Morgano. Monfa Emma, yet the penny year, the Pecotokuma year, the Ghana year, any pop money for you so, and share money, Alpha and Punto, and in Cabomo Emma. One, not a foot will go home, Papa Bill almost a sound I said, you'll see. I'm just so bright here. I know my saying, and I don't know when and in Guasacro, man, and 12 months. Now, they call it a moment. Almost you say a bunny, and you don't come from one.
Kasrena General Kasa Atugo. Yo say dey osempa na no ye nyina ye sempa o. Say dey omoba yi amoma kwa ba. Come back to my arrange Say dey oyi apai pam say dey ama NGC apai no. You see you say ye ti potia on the buy. Ngo so on the beto kuma enim. Eno nti omoyi General Mosquito honorable Asiedu Ketia. Okasa say also sorry I need to say Asiedu Ketia honorable honor Obeka say. Abra na that's what am kwan. General Sawa Kasa. Na the best row was so many. I may say no Mahokana or the Katana and some of the Kasa. Say dey osempa na no ye nyina ye sempa. Na you want people to listen. Now, you will say, what I say, catch and I leave you. If you want to cover, Papa and Peggy or Siado, Emerald Peggy, you will some as somebody you shake the water. Since Rana. The Mujan Chemus, Rabbit, not done is aha, yes. Yo, and then every see na Emrantia, the whole Eastern region, they are forming association. I friend Eastern Youth Development Association. Now, you're going to a registered our bank. Now, you're going to say, Bibia and then Punto, Abeba Eastern region, and the Aircon Ama. Now, Yayan Shishamu Kakra, Ama Yebe who said, Eastern region, in Puntua, I was a bar region, and Matt Sanya, I was a ever. Titrune Yayasia Hano. And Yamushamu Kakra, say, Nansea, Yatese, or Mampania was so. A creative regions, no. Now you would say, your fat region, Baku, Yansa, Eastern region, I was a Yakamobi. And so your teacher regions in Mono, Eastern region, Yamu, Sadiano. And it's in a young ranty, Yafasi also said, Yababo Deru, Ama, all the presidential aspirants. Anyantia says, Eastern region, and Punto, Emma, Sadia, I was a bano. And Tinamebwa, near to a bano, not to Betin Kulimbia, all Fanya Sudi, or better Eastern region. Na enchemua esa ochemu so betem yenu so betem yensa o hwe yam poor place in the land size na ya qualify say give me yensa kra no e betumi achem say ya be ya range na be ya twa na eputu a ya pe no etumi asanya abafo enti baby e midina eye presentation so je say anamo ayetu no na nanu tayechi enti ya be fa akonya we so na ya present a petition. I'm the chairman of NDC party. Say my way. Say my way. We say, what we say, NDC. We tell them, it's here, we tell them, I say, dear your chairman. I found so much Kasa. Eti amanato. I say, dear you. Say, the cry. Yeda Kutukumaya sepa say ye baha ubia say NDC for Eastern region isrowum and then hokro de ba ka say meko na me ba ye ahokeka Kutukumai e de ahia me no mani age pa
Perfect. Ewa kwa President John Dramani Mahama. Majini se ono suna ni beje ho. Na anamoa esi itunu okotokumamu yama ye nansi ayi ntiantia ewo ha. Ye di ho biem. Mene osi ade yo Ensiada and then the first time one mene no Asia. Na me ba no ade ye mo wan say ni din ene mikro mu man hene say kwa man hene o ni din ba ko e dey say my bedroom me dey mu ankasa eti nana nda say de Nyankopon hihye ne niema eno no na yeba ha anopaya yamani etia se ebrebi aso a omai ehwehwe de obedi anim a yebe friend mampani ene de obedi empasha bia anim a akom rase badwamo ono so friend member of parliament enti enyadru se ya ye yakonya de enti se na nanom de o ade afebo na ye de mfie na na adwuma ye de ama o abebu ho nkonta ubu na ekoyi a na amanfo akire adwen se ye nto ahoso ana ma ye nto ahoso enti sabre no e na aso na esese party bia to anamo ni papa mu de a na se abaiti akunwa so no opesunwie opese ojitum se tumi ekuta no eye timamufo na di amano anka brese idura abato entokwase bia nim na obia benya kwanya no de ne nhihye ya na nanom de akunwa mana odi bebu oman no mu bia ho atono no de atuda enunti ashasi a ebo sapo yewo mu se omaya yetimu se si idea abi mami kabi sise no atoche ukaka ba yeso edi akukudru enemu eso ye kase Ghana ha nyina baby ani ha ebe friend logo area for party people enti ye de asundwe na nam ena ye boy ento a na ye basa ye nim se ansana kwasi broni eba no na ye som na nanom ne di o man so ena broni de na nhihye aba anko opeso obetu na nanom de free on so anye ye enti se no amamu ekoso o man mu no se wo penu yi a partnership se nananom ewo wo mu dia wo mu ye na fi politicians so wo ye dia ye dia politician bia su ni Ghana on she man hin bia se enunti ebedura hin fi a o sokura usa se nananom wo ha wo mu wo ho ma ye nananom a wo mu abako ene wo mu a wo mu ti ase nei ene wo mu a achire wo mbeba enti one nananom ehia o so se den kura no a esese odi obuo ema nananom e wo sa akwa enti ene yaba kutokuman mu ayaba anya dia yebetimi afitia ne mrantie ne eboro ntwene wo baabi na nasi de na asi wo kroma ese akwa bi di General Mosquito baba enye e pa so no yenim se asase no owura entine wo se yeba na yebe sire kwai na nana e de krono maya na fi ne mrantie akodi nkita ho ye tosu mienu anamo bia ye betu se nananom enete ye nananom a wo mo abakro wo mo kasantino bibibia ye ya be fa nananom so
na wɔn nso asrɛ mpaebɔ ɛde ama yɛ na wɔn ahyira yɛ sɛdeɛ nana wayɛ no anɔpa yi pɛpɛɛpɛ na afei yɛtɔ so mmiɛnsa yɛde president mahama deɛ sɛ nananom nim no ɔno abɛsan aba biem de ne ho abɛkyerɛ nana opoku agyeman ɔno nso bɛba de ne ho abɛkyerɛ nana na saa bere yɛ party ayi mo de hyɛ baako sɛ ɔno ɛna obi gyina party nanan mu na wabɛpere mmarahyɛbadwa mu akonnwa na ne nsa ka wɔde na fam yɛ ne yɛde na adi dwuma nti ɛba saa ɛsɛ yɛde no ba bɛhyɛ nananom nsa ɛfiri sɛ nyame boa no na ɔnya akonnwa no tena so a ɔbɛyɛ bridge between nananom ɛne president ɛne aban ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛma no hunu sɛ akonnwa a ɔpere no nananom ka ho bi ɛne yɛde no bɛsi akonnwa so nti sɛ kyena bi nana frɛ no na wamma a onim sɛ nana bɛtumi abɔ general mosquito amanneɛ na ɛne no anya kasakyerɛ na adwuma a ɔbɛba abɛyɛ nso sɛ baabi tikyo toma ɛno nso onim sɛ tumi bi wɔ hɔ a yɛde bɛkorakora nti yɛbaa sɛ ɛno nso yɛde no ɛbɛba abɛhyɛ nananom nsa yɛasrɛ mpaebɔ sɛ obɛnya akonnwa no nana yɛnim sɛ ɛha yi a yɛaba yi tumi wɔ ha firi sɛ ɛberɛ a yɛhyɛ ase a yɛkɔ school primary school yɛka akyem a sɛ akyem ekuta aman mmiɛnsa ɛyɛ akyem kotoku ɛyɛ akyem abuakwa ɛna akyem bosome enti yɛdeɛ yɛwɔ abanu ɛno a ne yɛde yɛ adwuma na wadawroma meka ho ne yɛtwerɛ ɔman yi constitution na yɛtwerɛ no me nso ɛne saa tam na ɔmofrɛ yɛ atuatefoɔ rebels nsia ɛne yɛde nsusuyɛ baa sɛ ɛbɛyɛ a anka yɛnyi nkonnwasɛm mfiri aban nsa na yɛnyae nananom nkonnwasɛm ɛma nananom ankasa nka ho asɛm ɛne house of chiefs ne ɛfiri sɛ na yɛatena ɔman mu pɛ ahunu sɛ aban bi sesa na aban foforɔ ba a ɔse nananom binom a ɛte akonnwa so yɛpam wɔ mo na ɔno aban no a ɔmfiri kurom hɔ no ɔno ahwɛ mu ayi ɔhene a ɔnim sɛ ɔne ne bɛyɛ adwuma na ɔde no ama sɛ wei na yɛ hene a aban recognize no enti yɛtwa constitution ne yɛpɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛ democracy no ɛbɛgye nhini sɛ ama etuguo no ɛmma yɛhu sɛ politicians yɛde ɛho ewurawura ɛhensɛm mu no ɛka ho ɛna abantuguo ba ɛfiri sɛ ɛna biemu nso ɛyɛ anifanu nananom nso a wɔn de wɔn ho bɛwurawura ahensɛm mu no nso no ɛno nso amanyɔsɛm mu no ɛno nso ka ho na abantuguo ba ɛna ɛyɛ ne sɛ akonnwadeɛ no yɛ amammerɛ obroni kora ba yɛ ntumi ntu saa amammerɛ no mfiri hɔ enti yɛmfa biribi nhyɛ constitution no mu sɛ chieftaincy ɛyɛ guarantee aban bi a ɛyɛ mmara na ɛfa akonnwasɛm ho a gye sɛ ɔde kɔma national house of chiefs na ɔbɔdwene ho hunu sɛ ɛnsɛe yɛkonnwasɛm no ansa koraa ne yɛde aba parliament ɛna tumi a yɛde ka sɛ aban wei na aban pɛ no wɔ hene ɛna wei na aban pɛ no wɔ hene no nso yɛaka sɛ yɛnyi mfiri politicians nsɛm yɛnya nananom na wɔn amfa amammerɛ kwan so
nhyehyɛ nkonnwasɛm ɛno nti na na wobɛkae wobɛhu a yɛn NDC yɛba aban mu a yɛmfa yɛn ho mfɔrefɔre ahensɛm mu koraa yɛma nananom kwan ɛma wɔn de wɔn amammerɛ ɛyɛ adwuma ɛna yɛbrɛ so ɛsɛn sɛ yɛyɛ mfa yɛn ho nwurawura ahensɛm mu nti no yɛbrɛ so no nananom nso mfa wɔn ɛho nwurawura amanyɔsɛm mu kenti nananom tumi tena akyire hwɛ sɛ president koraa na ɔyɛ biribi a ɛkyi a wobɛte sɛ National House of Chiefs wɔn pani akasa sɛ adeɛ wɔ yi a mampani wɔ yi ɛyɛ yi anaa adeɛ wɔ yi a aban krakye wɔ yi ɛyɛ yi ɛbɛyɛ a ɔnyere ho ɛmmoa ɔman Ghana ɔka no saa pɛ wobɛhu sɛ obiara nim sɛ nananom ne obiara afa sɛ ntawantawa bi koraa na ɛbɛba na wɔ sɛ nananom ɛfrɛ yɛ ahemfi a ɛsɛn sɛ yɛwɔ gyidie sɛ nananom ɛnni obiara afa yɛn nyinaa yɛkɔ nananim na ɔka baabi anɔpɛ no ɔde to hɔ a yɛn nyinaa yɛgye tum ne aso enti sɛ na nyɛ yɛn nkoa na yɛbɛtena akonnwa no so enti akonnwa no ɛsesa no ɛnɛ yi abayɛ hɔ abɛtena akonnwa so nneɛma bebree wɔ hɔ a ne ayɛ no wɔ constitution no mu a ɛsɛ yɛde guarantee peace ɛwɔ man no sɛ aban fa no ho nwura ahensɛm mu ɛhemfo mfa wɔn ho nsɛm nwura amanyɔsɛm mu seesei deɛ yɛhunu ɛne sɛ biribi biara a ɛkɔ so a ɛnyɛ papa House of Chiefs foɔ ntumi nka wohwɛ akyire a ɛkyɛ sɛ aban de amanyɔsɛm ewurawura ɛhensɛm mu enti baabi aban no yɛ mfomsoɔ koraa nananom ntumi nkasa enim a sɛ yɛbrɛ so ne yɛte akonnwa so a megye me di sɛ nka nananom nhwɛ ɛnyɛ nhwɛ haa sɛ yɛbɛyɛ ɔman yi sɛdeɛ awiewie sɛ amoako ne adu ɛberɛ a aban wei ɛgyegye bosia no ɔgye ba ne yɛka na yɛde bi ha yɛde pire ne yɛdware wɔ wiem saa berɛ no nyinaa na NDC foɔ ɔbɔ kɔkɔ sɛ saa bosia nyinaa yɛne nananom ne nkyirima nyinaa na ɛba bɛtua wo wogyae ɛma ɔyɛ saa kɔ a kyerɛ bi ɛde ɔhaw bɛbrɛ yi o nante sɛ House of Chiefs yi ka bi yɛkɔ abatoɔ so aban ɔte akonnwa so akɔta nipa bi akyi ama yɛatwetwe tuo pae nipa nwɔtwe anka yɛ politicians koraa yɛntumi nka yɛnim sɛ nka National House of Chiefs ɔmbɛtumi aka ho asɛm ɛno nso bɛsi na yɛntumi fi amfiri ade ntira ɛfiri sɛ seesei wotwa amansa a wabɛtena akonnwa no so wokasa a wanya asɛm ɛno nti nananom yɛdeɛ ade srɛdeɛ ne sɛ biribibiara sɛe kɔduru ase a ɛbɛsan apagya yɛnim sɛ NDC bɛsan bɛtena akonnwa no so obuo ɛne nidi a ɛsɛ ɛde ma nananom ɛwɔ Ghana ha asan di ama nananom na interference a amanyɔfoɔ edi wura ahensɛm mu ɛbɛtwe yɛn ho ne yɛ afiri hɔ ne ama nananom anya kwan ahyehyɛ wɔn nkonnwasɛm ɛne wɔn nsa asesɛm a yɛnkɔtaa obiara akyi enti nana ne nsa da ma fie ha sei da ɛmenim sɛ ɛnɛ yi a maba ha yi ɛnɛɛma bi bɛsesa ebi bɛsi ɛna
Nana so ama na chami amompaye na nana ankasa amompaye ntimi say bibi besi nim say ye ne di kai ko parliament satam na oda parliamentary seat na NDC ni neto so na boati abura enti atra ko nwa suda enti party mrantia mo ya campaign o say oda de ye bi ahwe woni akokoduro oh yes woni akokoduro na me ka say General Mosquito abaha obeje oda konwa no na mwendere mo ho konfode ye konwa Nana Salama Sino, Emranti Asamo, Omodi atu yanimu yi. Minim se bia, money won bedwene ho, anase money won mo adwene ho awia. My binimu e asem papa. If you say, at your memu, and separate region, Sibo Ha, Nikesi Nuru Eastern region. Akojim. At the only regions among Enunti says a name and ranty the Abba Constitution of the Sadema can make a home necessary. Why a fast so creative region? Oh, 5 million Bako Abayo Tiago Naso 8 million say in your Sobi or Ha SSA or the creative region. Or no, a bit to me as a process. They are touching me so. Obronika said there must be substantial demand for the creation of the region. Every Timamufona Kasawa. One more day, I want to say there ever to buy any. Did say a no bin and ranty assassin? When you say we are a bite of Kunaswa. Ewo ho akwanya ye deform se ye deform ne ko si na ye yi a echese e creative region edru ba bi na ye yi a echese enya aban mu na ayo enunti maje me de koma me pani a ono na bosomi mi ense ye chi oba be president enunti Sade Emranti ye ni abiri ni nyina bechichi mu e di akire no say demand bi asase a sorry ejidi say ebo modern say President Mahama ebeba na himfie ha na onu ma di nkita ho timjidi say me de osonkra okomumu ni bako akoma no me mafutua de mabehunu ha ewo ha me de betato no so me de betato de be ya obehesa ensisen ma biri mu die regions ya chichi mu no e bikase mu Eastern region and it is a Eastern region demand no e sori a ngiri say abanti committee bia say yemfemu committee no say ka no kranko ade a report wa edebeba no ebe positive enunti nana makasa wie na masai abejira mandese de no so se pese wasasi odi family kakra na ye ne emrantie enko yedidi kakra nwa masom o ma sa akwa ni dia echese etimi akoto aso achame nuato dia to kutukumai eni no ye mise ne sema o kan eni nyina ebetimi ayadwuma ntitiru ne ahemfo a yemfa ye ho emwura amanyo ene amanyofo nso a amofa ho emwura ahensem no eno ataso afi krata bia
mmeranteɛ yɛde brɛ no ɛfa sɛ yɛbɛkyɛ akue mantam mmienu no ɔsɛ ɔno nso ne nkwa no adwene mu di aka ɔfoa so paa nti ɛkwan bi a ɔkɔ a ɔne ne wura daakye ɔbɛyɛ ɔmampanyin no ɛbɛdi ho nkutaho na ɛkwan bi a ɔbɛfa so a saa nnoma no nyinaa bɛtumi atotɔ yie na kotokuman no so ɛnya ne ntoma pa ɛde afira no ɔmbɛfa so deɛ twa toɔ koraa sɛ ɔnya bɛduru ha a ɔma ne kwan biribiara deɛ ɔse ɔne mmeranteɛ no bɛsi kurom na ɔma yɛ dede kakra atuatua nananom so nyɛ sɛ saa nti na sɛ kwan da mu deɛ a ɛneɛ ɔmbɛsi kurom nti ɔso ɔda wase ɔda kotokuman nyinaa ase sɛ wɔtumi agye no ɔfɛw so a ɔno ankasa no akoma to ne yam sɛ obi wokɔ baabi na yɛbɛgye wo a na sɛ nnipa no anim ɛyɛ noma bi a wohu sɛ nkurɔfoɔ yi maa me baa yɛ sɛ ɛnyɛ ɔmo dɛ nanso ɛnɛ wɔhu sɛ mpo na kyea me koraa ɛbɛyi apayɛ ɛde ama wo no wankasa wosɔ nsa no na wade yɛ apae pa ɛde ama wo ɔsɛ ɔda wase bebree nti sɛ ɛduru mmerɛ na ɔmo kra na ɔmo akɔ a ɔbɛsi kurom na afei ɔmo ayɛ dede kakra na sɛdeɛ general mosquito ɛne ne mpanimfoɔ ɔmo kasa no yɛda mo ase bebree Yo, Kotokuman. Yada mo asese ne. Mo asɛ mo mmerɛ. Na mo nyinaa mo aba. Na mo abɛhyia yɛn nuanom a wɔn firi Nkrane amaama nso aba bɛduru ha. Ɛyɛ ahohoahoa. Sɛ NDC mpanimfoɔ aba bɛto yɛ ha nuadɔ so. Na ɛfɛ ɛnwanwa sɛ saa nyansa kasa nyinaa menua si edu etimi nkatea etimi kan ne nyinaa firi ɔno nko adwe mu a pepa bia enkura no tawsa mo mo nsama no adwe mu ɛdɔ ankasa ɛna ne kasa yi mu no sɛ ɔwɔ ɔman no ho ɛdɔ nyame ɛnhyira no na ɔnhyira n'akyidifoɔ nyinaa ɔmo nyansa soronko koraa ɔmo ahoɔden na nyame ɛnhwɛ ɔmo so akwantu a ɔmo tu nyinaa biribiara ɛnyɛ ɛnhyira ɛne nkonimdeɛ ɛma ɔmo na ebi mɛka Ghanafoɔ nyinaa yɛka ne saa yɛbɔ mpaeɛ korɔ no ara nso ma MPP foɔ na ɛyɛ anigye sɛbe ɔmo ɛba bɛdi dwuma sei na ɔmo aba nana so ɛne nana abɛdi nkitaho soronko yi ɛnyɛ nana nko a na ɛyɛ ne fɛ ɛyɛ Kotokuman no nyinaa fɛ sɛbe ɔmo na ekura tumi bi nanso sɛ tumi ne kura na wɔn a wɔn kura oju a ɛpɛgya ɛkɔ soro no so amfa anidie bi nso ama wɔn a yɛduru mmerɛ bi a yɛtumi gyaa wɔn nan mu na wɔtumi firi soro ɛba fam yɛbɔ mpaeɛ Ghana siesie na yɛrehwehwɛ yɛama wɔn kwan sɛ wɔn nkɔ na ansɛmpa a wɔwɔ ne hyɛ papa a wɔwɔ ɛma Ghanafoɔ no wɔn nkɔ na wɔn nkɔdi ho adanseɛ ɛnkyerɛ Kotokuman na wɔn kɔ a Kotokuman deɛ wɔn abae wɔn ntaban mu wɔn abae wɔn adwene mu ɛretie deɛ ɔbɛka asama na tɔ wɔn akoma so na wɔn ato aba ama no nti wɔn kɔ a sɛdeɛ MPP foɔ ayere wɔn ho no wɔn nso ayere wɔn ho saa Kotokuman mu asɛbe ɛnyɛ nipa baako deɛ yɛn nyinaa yɛ nipa baako ɛna yɛn nso asɛbe yɛabakɔ sɛ mehia yɛn no yɛn akamfo yɛnim sɛ yɛkora na ne yɛte sɛ yɛka sɛ wɔn a free north a yɛn na yɛfiri north ankasa a yɛfiri north ɛreba no ɛdagbɔnfoɔ ɛna ɛman yɛ baabi ɛtenae ansa koraa na yɛtumi awura yɛfrɛ no sɛ dɔtɔ mu akɔtena mu a ɔhene odi yɛnim ɛreba ne babono
ene bonofo omo enso ba ahafo anase hunters no ne di omo anim epa kwa omo ne ahafofo nti enyina ye ka twi de ye firi so ho ansana yeba nti wo se uhu nu ya wo so wo se woni ne nyina ebo mojakro na de na ebinu nso nim se ye nuanom everfo no samra enam ensuo ne gafo no na omo ne ye spiritual leaders a BBC ye mamu a omo ne ekobusa ho nti omo kura na nse na hensem aba na nka omo de omo ye spiritual leaders until recently nti ene omo etu ekwan enye nne nti ya mo hwe na ya nchichem ye nuanom nsemafo omo na omo sim omo ama betopo ehu se nsuo we de enweda omo ne akamfo a edi yani omo ekaso ho ese ya fate ene mfantefo abeto anzemafo emo omo so mo ba bi tonight ifri ho ena danger se uko awda enchere o dangerafo ba ena zema se fanti amon ba bi atna mo so mamu nuan ba na dangerafo so mai ba bi tonight ene asantefo a se be share se ya hwo mo so yentima dagbonfo ene nzemafo ebepia ye dangerafo no esi nche ma mo so enya mo fa ho de titete no de ne nyina ye bibi ha so nkonkora disorti nzema kotokwa no aye nua pani oba asie ha ebedi pani ma unya sem akono ho ekobona nzema no nye de ewo Ghana nko ade wa Africa nyina aka ho French fo na English fo na de ababebo mfimfin ne nyina ye nipa ba akankasa no ntina akwa awadu ene ose ne nyina wa Africa ho enti Ghana de enchichemu bia eni sabe kumasi odru ho a dagonfo na ye kontihene ewo kumase aye bantuma fo me papa asuma me papa asuma aye nyina hu ye ho se eni papa ako enti mumma Ghana no ye hu ye nyina ho se eni papa ako na ye mfa nchichemu emu ye man ye ne sa ye beko enim ekwa no de mabie ama general ne mpani fo mon konko di mujuma danwa Sanu me ka say me de abranti a NDC ya so na hwe awu say afiwe ono ne begira oda apre akonwa na se badwa ma akonwa no ewo NDC din no na ebra so say me dana di na me dana say na na monsa enti amanfo menyina mon kame ho ni empaja Jones asante Mosome miensachi ni dimba sisa ni the honorable adi aso ni dimba so nacha me manuato ndasi Yes, I do. Sempa. Na ye na sempa o. Demra e kan ni se na wi no. Se na oni na ba ko e ba aye. Na party ni na de ho se ye odaha. Oni ni abofra oni sabie ogu ade. Usuma na otini ko e ba asumodie mu a oni bi ansi. Ene owura Jones Asante. So na say the company we na atumie ba ona obeye member of parliament ewo section Ghana ono de say we say okan o fe na no ko enimo na obeba o parliament na e ka say bi o wa o be hu nkontapa e de ase o man nyina na ina so ehu ndobra obeba ye nti Omia Jones Asante asibia obeye Congratulations,
So say oda na masi kutukumai mba na ma fra munya mo bo something ediba editi na mo seven so da bi asi na ansa na because na no so so bi na mo tina ko bi mo juma na mo say kura tom do mo adi na ma chia me ma akre mponfo a mo ta wachi mo so ye mo pa mo timi bi aka mo pa bo ho say de mo akasa no no achia me aso edamasi Damasi. Yo, dear do no dear, say, as I do my double mission tea. I say, I gave a bunch of seven million play with her. Mamma Connie said, I'm going to tell you so. When you're the okay, as we came and I hear, I say, no, come on, crana, what to me, it's one of my papaya, a mamma, whatever call a castle, Jojo, and see, Jacobuno. The baby na ye o fam to ye o se ade Dr. Fipo so e be sore e ma o ma ni na ti na sore bi